Nanom ayokofo wakokoduro ayokofo mema epema kakra nanom ayokofo eta ye menkomeyem ayokofo ma wonu ti ye wawade ho ayokofo mema tai brabrabom nanom ayokofo mo ofe nanom ayokofo enenam wonu so ema yenya sika korabia Abusua ya da odoman kuma se enne wode yenkwa afem ye biem onyame onhyirawo se oguso ehwe Aprebi waves ye program nyinada enne ye ba besua de de afa na nanom Oyoko abusua wonom eho ye kase Oyoko abusua ye den kra ne nya edin Oyoko abusua Asona ye betie sa adoman kuma sem no mamina ne me ho mejima boafo nkra to tiewa yeba ebetie adomankoma sem no Oheneyere Adwoa Aprebi enemidi Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade. Abusua ye maye ho akwa babiem e kwan pe ne fa so ye nya Oyoko abusua ne nyina eye se oba berewa bi a na ye frɛ no echa nyame ebi ka no echa nyame wa sa oba aberewa yi na wone na busua ehunu se aboa Kuo eye wonum nua enenti okache na busua nyina se emo bia enkum sa aboa no fese womu nua ne womo ampa na abusua wonum nyina tie wonum na nasem ti na Kuo no wonom enwe na emiri bi kom kese bi siye in fact ta kom we ne kan se kom fita ekum koto ede twi eto anua pradada so enono ekomba se ya ade akye a obi asore na woni na busua wonom akwadasa damu no ahwe kese obenya bibi edi eninti kombre yimu na abusua no eye Oyoko abusua no bie na ekyan nyame abusua no bie wonom ekọ ewiremu wokoye omukodasa ye wonom anya hwe na wonom ba no mu se aboa Kuo na eja ohye wure yimu baabi akoma de wonu de mu nyina da na nyenye sa da no so nkuna na ekom na de wo mu nti wo mu ekum aboa Kuo no ena ne wonu twetwa bie keka agese ani mu tutu bi wi ya ne ade wo mu wieye na mu hunu se de adro ni de sa na beba eni nti wonu mu ba afie na aboa se wiyi eko a esanse ya na mpani ka se wiyi osono a eko ene aboa kase ya wo wura mu nti aboa Kuo wasesanya osono a enko no ene bopon e wo wuram wonom ba afie ene om se ene de community e de ekum aboa Kuo ewibi ene de bia ba fie obedru ye okam ka asase no om se mo abomusuo ene nti wonom amo anko bie ni hyase se wo mo twe wo mo ho e de afiri wo mo akwakwawe eko aye aboa Kuo no eho wo mo ti wo mo firi wo mo sa na om de mo nya wie eninti ema kurom hofo no hyase ehu wo ma no mo from se wei mu na ewe Kuo wo we Kuo abusua eninti wo mo de owe Kuo ene ebeda ne Oyokofo na eboa no wo so nti na wonom susuro se de wonom anya wo mu gyade aka no wafo mu ha anhwe a na obi afa eninti wo mo makwan emma wonom emfa obi mefa nko eninti emma anuanom ni bi eda aboa Kuo na no wonom akunu ho no mo da no ho ewo ho eninti Kuo na busua no mu a na wo mu kyiri Kuo no ya ebi kwowiye no wo mu awiye na efre wonom owe Kuo ebeye Oyokofo wo mu so eka ekire wo mu da aboa no ho a wo mu wen se de ebeye obi amefa kopim se ade akye wo mu nuanom abeka wonom ho no mo de akono omo da aboa no ho ma ade akye ye ene efre wonom Adako
Eninti Adako Oyoko wɔnom nyina da eka ɛkoɔ na abusua ɛho. Eninti ebrei yɛhwɛ Oyoko abusua. Nananom Oyoko abusua no yɛwɔ mu nkyɛmu mmiɛnsa. Yɛwɔ Oyoko bire, Oyoko kokɔɔ, ɛna yɛwɔ Oyoko dwetɛ. Hyɛ ne nsoma me. Oyokofoɔ wɔnom akraboa ɛyɛ deɛn. Wakraboa ɛyɛ kroma. Yɛkasa yɛpae wɔnom mrane a yɛse asansa ɔfa de a ɔfa ne bum na ɔde kyerɛ. Wɔnom ahyɛnsodeɛ ɛyɛ akroma. Na wɔn piesie ɛne sikadwa a ɛyɛ santehene sikadwa na konwa no a wuti den no. Manu ɛyɛ dwabehene yɛ asapɔn ɛna mansa ɛyɛ kokofu. Mepakyɛw sɛ Oyoko ni hyiaw na wɔkyiaw a ɛyɛ agye ne so ya obiri na anase ya buru Oyokofoɔ wɔnom nye so ɛno no. Afei yɛbɛhwɛ nananom Oyokofoɔ su ɛne wɔnom ban bi. Yɛnyɛ boafoɔ nkratoa mratiawa yɛba yɛbɛto aso. Adafo Abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye. Sa wo ba Abotre clinic a enka wo yade Dr. Nuan kasa be miemia wonsa no ne wona ya no na yade bia ɛha won wakane nyina akyerɛw. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wachiri kase no ɛyɛ wo ya, stroke ɛha won no. Wamra Abotre clinic ye nam ensa no ɛne ɛnan no amiemia so be san yade a wo haw bia eni akyiri. Abotre clinic ye wo enkran tema ɛna kumase. Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade. Abusua, yasan ababiem. Medika kyerɛ mu sɛ yɛwɔ yokobire, yokodwete, ɛne yɛwɔ yokokokɔ. Saa enkyemu yi ɛhyɛseɛ edifiri atwemunum. Meka atwemunum a mekeka de akosi adehyeman. Baby a yɛtɔn ɛnamono no ɛhɔ ne efrɛ wɔn matwemunum ɛhɔ ɛna saa enkyemu no ɛhyɛseɛ. Nananom Oyokofoɔ ɛbrɛ wɔn free asumanya santeman so a agya atukɔtere ne akwantu ya wɔn ɛba no baby a ɔbɛsoɛ yɛ ɛhɔ ɛna wɔn ɛde yɛ wahemfie. Saa baby a ɔbɛsoɛ yɛ no ɛno na ne yɛfrɛ hɔ yɛ asantoa museum no. Baby a ɛdum etuo kɛseɛ bi etu atwere mienu ɛhwetwere ne mu no ɛhɔ no mo ɛna nananom Oyokofoɔ wɔnom ɛbɛsoɛ yɛ na hɔ ɛna na ɛyɛ wɔnom ahemfie. Nananom ahemfo bi a wɔnom edi hene saa brɛ ya na wɔnom ɛte saa ahemfie hɔ no. Ebi ne Nana Twum Kɔbea Mamfi Otia Kentɛyi ɛne Nana Obiri Yɛboa saa brɛ a na wɔnom edi asante akonya so no ɛhɔ ɛna na ɛyɛ wɔnom ahemfie. Nananom Oyokofoɔ wakokoduro wɔnom suban ne yɛduru so no wakokoduro no ebroso esipai elisa wonsuro hwe aninti kane no se eba ekonsemu a na nananom Oyokofoɔ timi edane wɔnom ho sa kwansrafoɔ ekɔ wɔnom atamfo na wɔn kɔ wɔnom ho ntɔkwa no ho kɔkɔhwɛ ade a ɛyɛ wɔnom ahoɔden ene wɔnom mmerɛwyɛ ɛsan ba a wɔn hunu se saa ɛyɛ wɔn atamfo na aba ho aba bɛhwehwɛ wɔnom ahodeɛ a wɔwɔ no aninti saa kokoduro no na asante yɛkɔ sa na nananom Oyokofoɔ edi animu a nkunimdie ene yɛde ɛbɛfie. Oyokofoɔ mema epema kakra wɔnom ma pɛ ne ente sɛ nananom asonafoɔ mema dabi. Sanso ana Oyokofoɔ mema wɔnom enware dodo. Na medika aka kyerɛw sɛ wɔn akokodure nti wɔboaye ema asante yɛ konkan na enkabomu asante nkabomu nkomre nyina da ɛhyase de firi wɔnom so. Ɔwɔ sɛ asante nkabomu no ɛhyase de firi Nana Obiri Yɛboa pɛ so. Ofiri hɔ demo ɛna ɔpem so osei tutu a wodi kan enso ɛbɛto aso. Wɔnom nyina na wɔnom Oyokofoɔ ɔmo ne bɛboa yɛ agyi asante edi gyina hɔ ɛma asante nkabomu etimi ɛbɛ mu. Na sabre asante hima ya wɔno nso wɔboa yɛ ɛma nkabomu no sipi esita esidwa ɛyɛ Nana Nketea tim abamo. Ono eni asante hima ya na odi kan ye ya wono nso eboye ema asante nkabomu ekoso. Nanom Oyokofoɔ eta ye menkomeyem. Obenya de wowo no enka obi enya bi. So wonom ebemma obi bia na kyerɛ sɛ wonom adidi amen ansa na wonom ama obi bi. Nanom Oyokofoɔ no Oyokofoɔ ma
wɔn mu ti yɛ ɛwɔ awadeɛ ho wonya awade papa ɛne nti ɛma ayokofo ma wɔnom ɛda nso ayokofo mɛma tai brabrabom kakra ansa na wɔnom ate ɛde asikwan mu na ya na wɔnom ɛntai ɛnyɛ sikafo pii na nanom ayokofo wɔnom suban ne bi ɛno no nanso ayokofo mɛma sika kakra ɛba wɔnom ɛnsɛm a wɔnom ɛkyerɛ mu obi ehunu sɛ ampa wɔnom abakurum ɛnigye ne deɛ wɔnom bɛma nipa nyina hu sɛ ane sempɔ nkapere bi atɔ wɔnom nsɛm ɛne nti wɔnom ɛyɛ a wɔkyerɛ wɔnom ɛbɔbre na nanom ayokofo mu ɔfɛ nanso wɔnom fa wɔnom ho ɔfɛ no entu wɔnom ho wɔnom fa nkyerɛ wɔnom ho pii adeɛ na nanom ayokofo ɛtai de tu wɔnom ho ayɛ wɔnom akokoduro ɛne wɔkasa wohunu sɛ mpa wɔkasa mmemmam ɛne akokoduro so saa ɛna ayokofo ɛtie wokai sɛ meka kyerɛ wɔ bra Yesu na nanom asakyirifo wɔnom ho adeɛ sɛ ɛnam asakyirifo so ɛna ma yɛnya sika fise wonya bibia wosie bi ɛne nti sika na yɛnya sika nanso na nanom ayokofo ɛna nam wɔnom so ɛma yɛnya sika korabea kane no sɛ oyokoni ɛwɔ kuro bi mu na sɛ obi wɔ ajapadie bi yɛ sombo no sɛ tete no deɛ yɛka ajapadie sombo a anya sika akɔ anya denkyembo ana bi a yɛdwetɛ adeɛ bi yɛ sombo na sɛ onni baabi pa bi ɛde sia dodoɔ no oyokoni a wɔ kuro mu hɔ ɛna wɔn de kɔma no ma ne de to hɔ ma wɔn ɛna empo sɛ obi wɔ sika na bi a wɔhwɛ wɔ sɛ me de to me ho na me di a oyokoni bi wɔ kuro mu hɔ no wɔno ɛna ɔde sika no ba kɔma no so wɔn fansie na saa ayokoni yi nso gye sika no na sɛ wɔde to wɔde ma wo ebredu na sɛ wo ba abagye a wɔbɛka kyerɛ wo sɛ wo gye a wo kɔ akɔsɛe no ɛne nti ma memfa sika no bi ma ɔbosia ɛyɛ a wo de aba abɛto hɔ ɛfiri sɛ yɛwo wo sika wɔka ne sɛ yɛ a wate aseɛ ɔsɛ ane ne ɛfa bɔ ɔbosia ɔde bɔ ɔbosia no nso nsi ho wɔ ho nti wo de sika no bɛto wɔ kakra na ɔno so ogye nsi ho no kai nsi ho ne deɛ ɛyɛ ɔno ne deɛ firi sɛ wɔno na de sia ma wo na mmom wo sika no a wɔsan de bɔ ɔbosia no na wɔde ɛto hɔ ama ɛne nti ɛnam nananom ayokofo so saa nimdie ne nyansa wei kakra ɛna nam so ɛma yɛnya sika korabea ɛyɛ bank ebio nananom ayokofo timi boaboa nipa no ɛdidi dwuma ɛne nti sɛ wo kurum na sɛ wo hu ne sɛ yokoni bibi nkɔso yie wɔ boa dɔma no a emu na nimtia wɔde bɛtie na dɔm na yɛ dɔm na wɔde ba bɛsɔre de atia wo ayokofo suba bi no afei so ayokofo wɔnom ensuru hwehwehwehwehwehwe akokoduro ya wɔnom ɛwɔnti ɛne nti sɛ abusua nyinaa mu yɛka akokoduro a na nanom abretufoɔ ɛna wakokoduro no ɛwɔ soro nanso wɔnom twa wɔnom ho twapuruse ɛde ɛma nanom ayokofo fi sɛ wɔnom nim sɛ akokoduro mu ayokofo wɔnom edi ntintema ɛwɔ mu paa ɛne nti ma nanom panimfoɔ tae ka sɛ abretufoɔ ne akokoduro ne nsiyɛ obia entu wɔn nanso ayokwo ɛne panin abusua nanom ayokwo abusua yɛka sɛ yɛka wɔnom ho asɛm a adeɛ bɛkye na nanom ayokofo nyansa woka sɛ wo ka nso a adeɛ bɛkye wonim sɛ nanom ayokofo wɔnom pepekua yɔ paa nanso no wɔnom de wɔn nyansa ɛne na yɛ kua ɛne sɛn oyokuni bɛka kyerɛ wo sɛ wɔyɛ fuo ampa ɔbɛyɛ mmɛ ɔbɛyɛ koko ɛne afuo yantam eka bɛboro sɛ deɛ wɔ hɔ nanso bɛhyia no abɛmia ne nsɛm no ne nsɛm sɛ etofo wɔnom nyansa no wɔde yɛ kua no ɛne sɛ no wɔnom de nkoa ɛne mfona na na yɛ wɔnom adwuma ma wɔn mo ɛne nti asase yantam afuo kakraka wɔbɛyɛ nanso biribia na ayokoni ne nsɛm mmerɛmmerɛ fisɛ wɔn nso se kan mu nanso kua no na asafuo no ɛyɛ ɔno ne dia ne nyansa nti wɔde de ne nyansa ho abusua wei ɛne nananom ayokofo wɔnom su ɛne wɔnom ban ebi mame na ne me homra na me mebobɔ enkura nananom ayokofo wɔnom edi so hene Adafo Abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba Abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo nan ya no na yade bia ɛha wo no wakane nyina akyerɛw na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no ɛya wo ya stroke ɛha wo no wamra Abotre clinic ye nam ensa no ɛne ɛnan no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akyiri Abotre clinic ye wo enkran tema ɛna kumase doctor, I was
024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam ako pressure kwanso besan yade. Abusua yakwaba. Enkro ya nananom ayokofo de subie. Ebi ne de he. Meni mese me kan ye osantehene edin aba otirimo ane. Osantehene wo yokoni. Me pa cho kokofu ehene ayokoni. Dwabe hene, kofodua hene, bekwan hene, asiakwa hene, pese hene, insuta hene, dwaso hene, kontase hene, edumakase kase hene, sewia hene, sreso hene, dwansa hene, afi obogu hene ononso oyokoni, kwabre Kenya se hene, wonom nyina ayokofo. Abusua me gidi se yesua bibi wo mu. Me ka kire wo abusua no mu se ayoko miensa no, ayoko kokko oyukubire ene oyukudwete sa ayoko abusua miensan de eti asante akonwa so ayokokoko eha ene ede nananom ayokofo ho adesua besie Oheneyere Adwoa Aprebi ene mede koso ahwe Aprebi waves.